Pinya Sabano Palm, Mr. Wakatan, Young. As a power of a co. India Mudi and in Contemporaneous. Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananuma himfo. Nananuma ahima. Nananuma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananuma entoma yetutu eguso edeko eye. De eya ayefro kente papa bi edi kodwabo ase. Ope ahinema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahema dukwade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bia wo betu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso ayofo yamamu nyina kwaba ede benya nsapo kasa mfonyi so nyansapo na waje se yesane no madwemba ekwan so nyankopon hira obi bia mo amohwe firi chichi ni menche nyina sadani abre no bia no munya abotre na muni nyansapo kasa mfonyi ni didwuma enu nti na modoye ne yenso edom nti na etumofo samada ma ya munya hwe yie sanse nyansapo eni TV bia so ene nyansapo eni radio station bia so emprempren bia yedi adwumadia na abefo ntente fidie so a eye YouTube nyansapo Facebook nyansapo online TikTok nyansapo online asa obi a so ne odi nkomo a wo ye adwuma wo radio so a ye nyansapo dwumadie no odie ne ya bisa ne mu yie ebi ananye ye nyansapo ana TV so abusa ne mu yie na wadwan koyo se eye ye nyansapo a ye sanu ne madwemba ekwan so ha no na wamfa ensia ana ne wonkono medase ye bai ne ye besua de ye betu ye hofo na afi ya bonkomo na enema tinya konkanti yenko na menkoma maberewa akwaba nene ono ene ye ni be bonkomo akofo poma Bemena maachi ya eburu ne mpom ti se onyankopo otumi na nanom mpaebo ne mo mpaebo da so tiri nkoma ho odini me sa wate se de oti okuru wi okrawe ne obrawe ngoma so opum so tumfo osi tutu wasa pusu ne ho bi matu ohene bi wate ho asem se yorompe jo ene na twen me ba abusia ohene asa kanya ne ho biim aya ye ka ohene a ema ne nye wadwuru mu kese ne ye tena se ne ye ka se ohene dia na ye ka otumfo osi tutu enti mesrewa eno ho asem ne ye kan wasa pusu ne ho biim ama rempem hene me ne okasa yi na konwa abono na se de bia na ye ka no ye nyansapo ninti no ya ye ba ye mpese ye ne de nkrofo ye ne bi na mum ye pese ye boa na ye sanim ne po no animdifo no ye no omusan madwemba kwa so na wote ase yi wote dada na enso no enti ase ne sei enu nti ne ya ba ya betena se nti twen na ye nwurawuram ne ani ho nkomo na afi no wo so famu adesua akofo rempem mu hene ono nso ne hwan yorompe no miensara ewo asantemene ye wo soame ewo breman ni ewo Kenya asiduas okay soame breman Kenya asiduas ene ye wo rempem okay ene ye we die abapodi we wo hene dia bon no ye soame rempem ne kese panyimpa no sawo ono ye panyini ewo rempem ni nyina ina za rempem mu asiedu yorompe mu asiedu bodom no etidiane ya kan wo radio so se rempem mu asiedu ebia police panyina IGP yeso ono ye rempem mu asiedu no eye ne kwan so ano no na ya na enema bi wo ho ene ma 4 years sam proceeding kwa ye yorompe mu asiedu yorompe mu asiedu na ye ka no ewo ade bi enti ye kasa eje se proceeding akonya di breso ni e de se edin ne koma no
na se panyin bia ya yes we nya ya panyin dia oyo mprim debi ya ka sa I say ya ta kan radio si no obetena abanwa so obi aye so obetena abanwa so wo abanwa hwan na wa abanwa this we team fo nko a asante mewira ono wa abanwa ne nkwa ne na chifo ni ade ni nyina no debi wo kura ye ni abanwa wo makonwa no nya abanwa se sikadwa no nko na ya abanwa efiri woni ni abanwa bia wo kuma kata nyina se de ntankese e kata bibia aso sanity okay entam kese bi bepiem na eri beba woni abedi hu nkomo ansa we ye police penyina ye de na akwa ye oyorompim asidu okay wa wo ni din sa no you be sa wa oyorompim asidu ase ne sei obechirim sei na abechirim no no aso ade diri ne bo no ubusa no a obechirim sei ade a ye say ahenhima suman ye mfa mo kokuyo o see ahenhima ye mfa ni suman mo kokuyo wani ahenhima wono so ye kokuyo ba ko bi wo ho kokuyo de nyina yate ahenhima na afmani so kakra kokuyo ba kokuyo ni nyina so wo mu obi a wo di gina bre ye wo kokuyo na mponku koku ni na mponku abrewa na de obekume koku nyina mponku koku ni na mponku koku ni amponku wono no ne eno fufue sa no hwene so na abo opia no won so ne ha ye nwi te se enipa fita abo de abo opia onu ye koku nuanum ni bi no koku ni bia okay koku ni amponku abo opia koku ni amponku no bibi sa na ha sei abo mpia no nso aye sei abodu se nipa ne nkuba na ya kakare ye wo koku kwankwa no mo ho nti ye mfa koku de yi ni suman abo opia suman ye mfa mo koku okay na so wo hu ba bi obi agina na wo nkofa obi di bre ne se ne abrewa se yebetimi akane ye wo radio no so a ene ye nka no ye tibre kese ni tibre kese so de adan tibre kese de wo mo nka ho emfa asa ayi abanwum empanimfo din ye fa nkototo ahemfie de tibre kese nso ya ahemfie na nka hwanya e kire sei tibre kese ya ahemfie ene tiburuku so ya ahemfie say the radio see the any TV so am so mbachi de bia ensebuhuna na mo keka no ho wow ye kase otibire kesa ene otimfo na enu any ye kan se mo wo konanimu a ehu de wamuna ne tiri ni mo odi gina ho wodi bidi wo mu ofre wa woni bidi enti ofre wo police penyere ye we bi aba report so I say ye mfa amra uku timfo enu woni de ye wo ko tuntimi ka se police penyi ye tibire kese onye tibire kese ba kra che penyi ye tibire kese obi a nye tibire kese e wo ya sante memu ha ye kase tibire kese ne ye ka wotimfo asante mewira arefo me ka kire bo se ye besua de rempem hene na de asama bayi o a ye wurewure mu ya ye kui na meba na rempum hine nyansapon so kakra yensa aka ekiremu a ba bia owo bia no e beka se ho nkonwa tuntum no ono ene panyina otua no metimi aka se ho ye tibire kese ho ye tibire kese de ka chim se yotumfo nko a enye enti wa European asi edu de nkonwa tuntum na wo ho no ene ono wo hwe so okay wonti mehwe santeman so enti ono de metimi aka se ho ye rempum asi edu e wo nkonwa tuntum no esa okay na emu minti mfati bire kese nkoma no debi ho ni post nru ho okay na ka kire mo se ye ba wo besua de upo mpo adesua no de wunim na wunim ni yiye no ye bie so na ye de akire se kakra wo hu no enya asem ketwa enti wono na wo kɔ hɔ no mo a wo ye panyini enkonyo tuntum ni nyina otua ano amamre ne amane wo se ye bia no ɔta akire a oni hosumankwa ene ka bom edidwuma na soamedie yi eye panyini a eneye otumfo de na ba aporiwa no ede abɔ no ewo ho ewo ka se soame wono no wo soa ohene
saa nete ye won anti ne kuro ndi so ame okay soamefo aso amefo ne wo enne ye da so ye adwuma eno a wo ye ntimi mefa wo mfiri tafo e ma nkodi akonwa so ame se kodi ye de wo fra aso amefo nti ohene nya pe so a ohene dia na de ade ba ko a emma obi atirim ne se soamefo na aso ame omo ne saa dibire no ye wo mu dia na ne yetimi kɔbɔ nkwara bi pa no mu enye dibire no enye dibire amamre ne die amamre die otimfo die soamefo ne so okay ane na abrewa yenkohwe mfonyini no na abra wo hene tena ase na okasa na wo kirekirem senti a ene yie erempem hene enkane so ame ene nakonwa no abɔ no na wode ato no yewie a yemra na afe yemetutu ensem nimu na afe de wosa wo kire yemu no kyeremu ye na yente ase diarefo yenwe mfonyini yemfia ni krutu awisi ahwiri mienu santemo enhwe ohene kasa mu no ene eba se ani bra ne ba se di osi ye se duru baabi na wose ntaherafo no ebam na afe wo mbesi bibi kakra obrafo nso ba no nso besi bibi kakra ansa kra na ode atemu no nso ebetwato etimo me enhwe kakra yo c'est au bien mensa Etienne c'est gratuit pani yo c'est posé à personne où il y a un picama yo on sait pas il y a connu ya tuana elle de mao ça me non wona ya gratuit ni awo o membo so dia connu na transfer che yo yo c'est double bi c'est mon grata au cantam on peut soit on se payer yo Etienne yom so catch us the people can't my day never cantam jamia sesi Deputy ase mama hene ire no ne nuanu kra na de ba. so Peter say mama hene ire no ne onuanom me before na de ba ye so ka sana say mo twa mo hebe sesi asem no na ma ayufu esu sa ba ye. o se no wa na ma yego so sa ba ye yo Etienne yo so the one na say judicial committee adi e say say ayegofo ene adwanafo tibidi tutibidi yo Etienne yo so kura ansema yidi ye kontompo twetwesika ama santine ma esesa no ene ne original ha go to body na lu sesi Etienne yo Ya ma hini anu kwase nyina. yo so kura de ma hini enu ko se dina judicial ansema asika twetwetwe ya ene na se be ma se be santine yidi ge ofo yo Woni skania kotua ne ko. yo oso bia konya oni sika na no sika na ko tua judicial ya jedi ni ekwa no be so no ye wule no bi yo Etienne yo ana de wule tena ni mo sesi yo yo se ta ka se jamo ko ne se bra ele presa yo so ko ne bra Etienne Etienne Aja usupanye usu bra free usu. ai do so bani brother se o so prendre foso ansa na se be yo Etienne que so ansa na se be pour que tintin pour double worry So na wasi. so what was it o so bani Wana wo ba no anti wo yo wo say na ewu ye nti mama ni bre empress. yo o so ado mo presa so na emo atin Etienne no the prayer Ana nim di obedi na ade. so na se be the prison pa na o no be na de Etienne Okomune na ye na mana wa. se be na ma na mo ko ni so mare no Onna wo ba ku no owu. Onna yo to mo ba ko wu ko mi enu no wu konfosi de na. se be ka on so ba no ko so na ba e a je sa de ma o se de be na be yo Etienne Oye hu nya pa. se be ba ye se be tina ado me ro so ye mu nya ko ma de ni preso pa Etienne Kama komuna da ma mi nya ade ba ku me to so me se jira. so de o mo da wo ma ko fo ye ya de to so me sa e jira ya e de ba se be sa to mai yo baba so ne Okwe.
Father me bu. No, Emma Papa, so yet no Yom. So no for the PH was a way there, Engina Mass and men. Yom. Say no na Papa so. Yet says that the Amachama. So for the PH was a Engina Mass at mine. Assembly, come near me, a tank as a Yom. So no seven manana. Pinso. One day the medicine on them, a Jinamaya one. Also, a bread, they are there. I know. Since husband, they make just the Yemen come. Says about one back, you know about hope. The inside German, the name of Tankasia, when you bring some Casepa. So, and then Tankasia, Sabi, Yaka Yan Chas and a Kalu, Sabia Brow, what she makes every year. Nasabi down on the broom. Confine yet Gina. Every day, I just said, like I say, like Gina. Yo, I don't listen. Yo, since I can't one, and if I can't out the money. A dear to know a super soft room. Some people who both swim. Who's just saying what I said, like I say, told us what you didn't see. Jom. Sabi, o Senator Zakana Tagasia. Sabi, the man of John Massa to mention I man to mention the SP by. I hear the prison. O Kanawa. Yo. Yo. I see animal. So, somebody know, there was a cinema. Also, don't worry, I talk about someone who said, when you say it tonight. Yeah, so the mom was the whole bar, my worry. And I'm also a man, but you want to be nice. Sir, you know, so a man by no one will die. Well, Butukwa, Ocherekwa, Nakotua Yatina, Okwa Bosu Europe. I will be sitting in Savioswa, and she will put an opportunity. Uwanio, no Bruguli Samoa, so Bruguli Samoa for before, yet in Amfoche, them tempted power of what you do. Ababamye, Osetu, your Bufu Pampanso, Kutumafe, Mumani Mayamu. One, Tutuko Sue. Otutu kobo sue. Osetu. Otutu de nchira. Kobo wasa. Odum fetelu wadam fetelu frede. Fane beti medi na nablu wa beti nopa. Awo kwane tetokwa. Beti medi osetu kudu menim. Awo de ship manopa. Oje na ba de. Na nsi ko ma yen ni osetu. Openyini openyini suro o kan frafra. John, was so afraid of no and all that cry. But you have a more think like a say, or come out with the and then we go. John. Was being as a here, so can I say the plan here? We just let you. It's a bow of a go. John, so can't I say, what the plan here? Sadia may come as a media. It's all too far than media. Sorry, what I say, Rampant Abuna media. Was who go appearance at the wood beside the wall? Was wooden that? Yeah, what wouldn't that? Yeah, yes, sir, by your Buddha Tamo. Wrestle your two another wall, wouldn't say you wall. Who got a Kayo, but no one can. Now, what's our when you are
Oso wa transfer woni ati nti awura so ti se woni takase be bragi ti da bi na peso ti da bi de kura oso na woni mu ti oso na se kana na se woka se na se body a de ya wodo kunya de to ngoko yom so piamensa woni mo po wasem wodo wo kan na wo professor pamoso buzi amra so de to na de woni ma wo unim papa za de no dia de ba wo kan se jano se si wan pre ko so ko pre so wo dia no na wo dia e de ya onye se be repeat ne di one de be wutina obuna to de ko ngo no babo ewe ana da ho no a modi moni kutu awisi amohini mienu santemo e de ahwe no afei yenko na yensanko wurawura ensem no ohene kasa simama sanko na wenu nyina baaye na owie ye de atemu no taato se rempem hine wonko no owemu a buzi apen so no eye afe apem ahankono aduosia enkono ana obedi ade no ofiri so wa afe apem ahankono aduoso mienu na se mfinsia miensa na buzi a edibedi ade opanyini anya mfinsia no aduokono enti na mehwe buzi apen so no na mate ade afirimu de abesi a na se rempem hini wadi akonwa no so de otumfo kan ye ohene kan ye na so rema odi akonwa no bese mfinsia aduonum 55 years a wata akonwa no so a atepa wonim de ye baba ntam kase no so na so ohene kan asem bi bese ye hwe hosesi a o se wo de na wonim esanse buzi apen so na abaaye satam no na wo ye okrachi ni a ye de mawo na mete mfie no nso free papa mfie ma na satam obenya akonwa no no mfinsia aduasanum a na ye se oya abemu akura abrewa obi etimi tena fie che ema otimi ye de hye ema ye ya na yeso tena hen fie cha nya nche so ye de hie o se bi asoma wasomo bra wa bre ebi edibire bi ye de ama na emade hye ne pa de wonka ho efiri sa wona nanom ba ye no a ye beto ye nanano wo se me na me de me hie me ne made hye eniguhwe na wo ne wo dom no monko wa chere baby wo ne wo dom bi a monko amangu yase ana bi nyanchere ne yase ana bi a monko ebu akwa wo ne wo dom na ekọ na wo ne wo de ne hye no wa ha Inti we ye denya datra wo di mfie sei wontimi meka de hye no ho ma ne se de ka se dufochie da nsuo mu di mfie apem kra na ne denya ne yonko ne denche on na ne denche enti wohene sa aka asem bi o se wo de unnim se ade ne nya wo de a enti ni kwa se na wo de boso e de ne wo de boso so wo se bia ne nipa no nam se wo nye de hye na wo ye dom kofu ni bi na fe ne no wo mahwehwe mu a ne ye hunu se da bi wo dom ko ene wo be fa wo de hye ade etis wo di panyi bi kura ye ne nka no ntwe ne ho nsi nche na ye ade hye no ye mfi ade ye ne fa nto de da okay afei ye nwura ntam kase ni mu biem ohene sa kan ntam kase na we de nyame na me sa be kirim ono a kire mu kan nsem kakra fantam kase no no we no ka se wo de ne ni kwa sa wo de boso efise wunnim me ka kire wo se jan na nka ye nsiesi emfa nkoboso ana wo de akoboso so kura wa anya suti am ohene enti ntam kase na wo de koboso na ma ni ho so aka ntam hu eba ne se na obi ka ntam hu sa de na wo kopede no enya wo dia enti de ne dia na kan tam no eni kwa so de boso wo de ko boso ne hwehwem na sanya wo dia ache sentam aka ye no o kan anokwa eni kwa so ka era no wo kire ye ntam ni mu ba be pa se wo besa abo no tofua e de amaye
na se ye won tam dodo se Ntam ye baako. Ne mum ye won ntam ye baako kyerɛ sɛ. Sɛ woka wotimfo ntam a ɛyɛ baako. Okay. Enu gyina brane. Ɛna ntam a wo wiase nyinaa so ka bom. Egyina brane. Okay. Okay. Na say asante memu ade. Wo won tam wo ha kra na ekoka wo mo so wo ha no ma ne ye baako. Na wo hene de baako pɛ no egyina ho. Enu nti ne yɛsrɛ ne sɛ wotimfo. Ntam kɛse. Ka sɛ wotimfo a obi o wotimi a wo ka asem obi nka wi. Na chi obi eni ho. Nti wono ne ntam no de yɛka ne sɛ ntam kɛse. Wo bɛka hia hene ya wa da. Bɛka sɛ wo ka hia hene ya wa da. Esiri hia hene ya wa da. Anka ase hene ebnada eka. Achempem hene edwara eka. Ehemfo keka ho mampo hene no ni asokore no hema hene ono baaye wose beka me baako. So enti ubia ntam no yenkoka ne se wotimfo. We ni de wotimfo nsese obi kana se. A wo ka asem so obi nka bi. Ose media mentam kase de wo ka na bowa eno ansa ode makonya ato wo no na wonim se ade ne nya wo dia na wo de ntam to so dia na se wo de tumi pese wo ji obi ade di free so obi ka ntam ade we kuntumen obi ka ntam se ne dia wantimi afa amoso dia fama no na so ni mu se yo de ade a wo so fa boso mi ehwehwem ehunu wantimi afa amoso etiri ni aye ne na amowa enti wo mu ada e na amasa ne ma we nyina eba na se wantimi amfa amoso me se ntuma ye media na wo a wo fi se ye wo de wo ka ntam me a me se ye media minimpa se nye media e na ma amfa amoso ma nya amfa amoso de bi e beti oh ntuma kura de wo fira ya che nya hwe mo ma ni mfra tete a no ntimi magi biem hono na yesiesie okay kama okay ye nesu de nananom no a ye wirade be ma wo mu no se bu nkwohwehwe mu yiye me ka nkire me ye enkohwe se ye asiesie ye enko se ya aso asidia ne ye twa ha na gusu na se wonim se ade no wawia but wo de aniade pese wo beje metu sala ba ya ye so wanyiro di kodi nsi apu waka so Yesu ya berwa se su bi mo se metu sala obi abie na no a ene wanyini te se metu sala e ka fi hia be nan na nka odi nsi apem metu sala na anyini a obi a de ka bi ayi lumba se metu sala nyini ya wa anchene boode a ene yemfentu ye hofo metu sala yakase we Yesu enam so wonyini yenti no we Yesu emfidudu odi na saase so no a Yesu bedi nsi aduasa no Yesu ya bewi age asantema yakase metu sala wo wuji nipa mienu kula anka nti de wugina na wugina ade eni wo no enka ne yese namo a wonwe mfa wo se enche abro ye nhwa de ohene awie ne wodie nana mo adaro manye se ohene asem o kan na yetia yesua de kakra mo fa ncheme 55 years de wo papa yimfie baabi wonyina dua duokono obo ade na nkasa ma ya duoso abro so a duowotwe nsenti na nko obepe o yaka ho wo obo ade ma ya duoso ne wonya duokono enti so atena wo bi akonwa so acha ase ye mfama no onase manu nsi na wo wie ne kure enti nka aduokono de se de aka nyina ya extra time we ni kiki ehye no ene wo kwa ne ntuma se de osi gina ho a wo ba ade yin hye mu no ebi anka enche na ebi a wokọ ekura enti we no ye ntimi nka se o wa che de enya hwe wo de aboso na nkani kwa so de boso enso de aboso na enso no ye nsre na agya won tena so na emum no ofiri ho a ana ne hu nipa bia ye mpese ye behu ni sunsum ewo rempem akonya no ntimi fa bibisa nto wonhwe ye wira da ye kasa se wadi mfie sei so wadi mfie sei ebi kura ye wo bi a won kyere ya ye wira da be kyere sei o na anu ya no wo ba nse de nim amamere nse de nim amamere so di free baby papa okay na wo die
Winnim, etire no waka che say na wo die, winnim. Cause opoku ware ache nye nasem. Watra ha ache pa. Edi ntina wekoye honfon so. Entine ho ahiche obi oba foforo. Okoko otokure wo ho. Yesi obi a fei na bone e de abono no, kwadu e de abono. Onye bi da. Ne bredi kan ni e de aba. Nti yesi first time and na wa committed this crime. Nti judge nti mehwe na o ya de ache no. Bi wo ho ana o de ache bi so ho asotwen na akwaye. Bi say e bredi kan ni. Na emom de wo ye bi pan ni e de na bade. Ah na ze na no kofa abonche. Wo ba ye hwe. Ene wo sa kofa abonche kro na abim. Ti afa de wasotwen no. Wo ye nkrokro obiem. Wo ba wi apon. Eno aba akosi. Obi akọwia de na yakọche no e de na akọ akotum na saa wonu area ho de oye kromfo pa a wo munye nim so oye kromfo nti o mkọche ni wieye no na o mde no kọto afiase posifo no nim no o mse we kura nka na wo san nko wie no ti oya oni obi obema no be no o ma ne be okoto nipa ba akọ prison ho ne mpaboa mo no ye ma ne be a okọ no ono ne dada no agya no ho no afa ne biani ne oda ho ne mpaboa mo no osa de ko enti ne biani ni sori ye no ohun ne mpaboa eno na posifo se eni akoya ne die negui yese won so de se bia patrapa eni abu akwa posifo ntu moto omko ye hye ne digina fie na di ho na o masa ache ne sa de ne ko na yese wo de wo no why wadwen se wasi boni kwam unnim de ye na wo ye ne enyi nti na de ye ho hwenye yi ye ntimi mpache o mani Why Julius unim papa no wonye esi pense bia wo hene abua asem na bia wasa asesa na dwen oh mahunu bi okay ebra atwoma hene ye wire tu no akakawe nyina de chopa bai ye wire hwe no hunse ebi atwoma hene ye kaso abomu na kire wado ebi kura se de wisitiye no eye adwiri bi na tefa so ma wokodi se adwuma ogya no wode che no ene o sa ati no so otimi sa dane no oh okay na ese uhu asem ka de na ebia ohene sa atenase a no hwe no hu se enya hwea obetimi asa agem amwasa ato aso bi ade no wahunu se ebi kura a wo ba ye no abefura konwa no ne de emoro so nti eno aye bibi etise yenti we de enya hwe ne de na wo kan menyini se na yentam kase no o kan ye meboa atwoma hene de na se wonye sai de a waka ntankese no wo sai enti se wo kwaye boni bi a wabu ntankese so nti nya se bi asem na si fofora waka ntam nko a se wo yi ohene ne nko a de wudi ka kantam enansa na obetena so enti wo ye bibi ne buso a wabu ntam na nimtia ya te no nti ne se wato nsaiye wato de yi nsaiye wato okay saye no a wo die wo se bibia wetimfo be ye bia wo de no kwaledie a wo kan ne ntam ukobuso a wato nsaiye yenti na mi bisa sanse nkam beka se na rempim die entam kase no de akoboso ena otumfo ntam so yenka ne basa bra wa wonim se waye basa na ene wode na ba apodu abono ebetimi aba se ne ntam kase obetimi asa asesa no enti na mbisa asasam waka ntam sai wo sai a chente no se na wunnim enti menu a waka mentam se bibia mekasa na jo wi die no a obedi so no abeduru menim okay na me ka kire wo se jai bibia ne fama me okay na me hwe sisi hwe me se de me hwe wo ma abeka ntam isai kire me na di akonwa ma wo hwe de me ye eches wa febua ma me ntam a wo kan ye me ni pedua so wa mu me se me na me te ntam kese no me te so bitimi di che mitimi di dwuma enti so aye no sa no wadwene yo so ne me pedi a ade no me na me de afuma ade to me kese we ne de mudu pa if se nipa na otisikadwa na nkasa so wa mu no otufu wa mu no ana ni sikadwa no ho nso amane ne ho amane mre entam kese no wan fa ni di ama no ti wo de no wo de sabia ku to akogya na ba sabe infra mabone ya hunhwe nye
Abrewa efutu be na ade be say aye kon aye no. Wo mo maka wo mu nim se ebia me de akonya ya mete so se island ehini a me ebusu apanyi. Minim se nya me dia. Na ye madinim bi. Satem na krachi bi ani fio. Satem na abamu abi ani ho. Satem na be me bi ani ho. Ade hye fon kra na obi asatem na ni nye ho. Ene ye se ebe sai de abrante ne natena ache. Nti ene ye fa na hweso. A minim pa. Ne nneye wo mo de bi nyanto wo mo no. Ese be na abeka de akere wo. Asabu America ne say. Yesen samanfo atwene. Wo se wo wodo beba. Nti ne newu bi ukugya wo na wo asie ya hweniye. Dachi ufie ne ho. Okay. Ti why say wo de say obi nguram uja anan. Bakwa koda ho. Wodo bi kura ba bi ejesi ye ho na ne ye bo amana. Odi ka fete wa amana. Enti no wo mu a ye ti ho ne na otimfu nyamfa na ba apuru wa mu wo no. Na ye nim de esese ye na ye nye na ye chia no ka kire wo se wo mu hwe yi de mpanyin se wo kan tankese gu amene mu a efiesi de wo ye ni nyina nanano ye hwe na bire be pie no Na oje hu a ena enye no aka na sententem. Okay. Mami hwe we kakra we na ye nsori nko. Ohene kasa no kirem. Edu ba bi ekura na awo kura emma. Baako, mienu, miensa. Ansa na eba awomewu. Abrewa kire mu. Sa awomewu no. Utimfu bi tena ase na awo ho ayedi. Ya na emu wo mu din woni emebi. Na awo ho ayedi. Enti no emami ensam di odi ka Nyankopɔ ye na dom no ono wo ya akwala na anche ye woto su mi ono so anche ene ba de woto su mi nsa ono ne tena ase enti ono no tena ase no na ne yefre no ntankase mi nsa na ono su konyini ye no ene okodi mfomso edi tia ne papa mfomso a wodi tia no na ya ade a obi aya onfani tiri nche no onfani tiri nche no na aya asem a den he said na begina ena akodi sa boni. Okay, na yese oye begina dina ye no. Okay. No akodi sa boni. Ene na pin witirim. He said o sanu a enyeye. We de bai ade na wono de wo be yem yakase won de wo ye wutwutwu. Na he said na pin witirim. Na pin witirim. E ma yede to. Yede to danu ada. Na yere ba ko wo ya obo etipini akonwa de ma. Wow. Ese entina ntamkasi yenta nchiremu no. Yenta moso no. Na chese enunti enana umpese obeboso no. Sansa mini wadi nkomo bebre me kai mre bi mibisa wa ha. E ma wo ka se wo nka. Nesa nkwa meka nka wo nka. Dabi. Wabua na ade so anu makobi eso. Nya wo dia nya wo ntam. Ba de hu ase kire. Na akoka na akosi ntirase a. Nesa wato ntam. Afei de wutimu se opese nipa hu. Na obi hu sentie ni kwa sa wodidi agoro. Because eye ni beresem. Asema o kan nya ahogono sem. Na ni beresem pa. Nti etipini akonwa na ewo ho. Jase. Jase so. Ahimfie nkonwa nyina wona here chimfie bibia wona here se. Tibika na me kan se etipin hene akonwa na ewo ho no. Eno na hwe otimfo ahimfie
bibia se ye ka no kora ntutu ye bia won ye mfensa no ho abi school mu de o mu twa ya be pa o ko se de wosi akire me eda no hene kan ne ntam no kire mu no ene de wo de aka ho yi no e de mesua ne school mu no kwasem ni na no de school mu asem no se me ka se me ka de mesua ne school mu ne kire wa anria me wi e be sa frɛ me amma makotwa ye be chim de dua cause basa no mu kire ne obuku no e be kire ai kane no na me papa wa won se nie mani pii wo ho a na prempe a odi kai no wo mu de ne koye no na abrofo no bi ebusabisa ento won so won ton na mamere nkyere wo aha eni wo de kire history book is me papa say de ye kire di school mu a ye de bi na fa ha enam baby a we o 242 just wa oni mentam kase be chemi na memfa nkwa America nka me wie na wasa achimi de bia wo no o de ma hye amene mu ho because ntema nka me koka no me wie abaka say aba no na akro afiri hen no wasi ubu abegira ha beka ensem we di akire mo na kire wo ene nka me pramso yin na hu na man so sa atene nza bonkum o se ni fa ho no anza me honest wo no oh fine nti na papa kasa enu nti no me kura abra me ko amamire semu no asem bi wa no obi ka betiwo kom na ye mesere se ye mu nyina every bi wo take asidi kase obi betena so wo kasa de se di wesi ha na ni tie ne dako ni tie de to so mi na me frɛ no na nka che nse wura obi nhyew wo bia nhyew sa amambre na wote wo han ni akata ye no a wo mu a ye ni mo bo abaso no ye boa ensema wo kan bie ni wo number bia metie wo na ano ene ne masa na etie wo obi nhyew enye ntompanimfo ne nkwada adwene ntontwene baabi ade na fidi kase so na wote o de sa akra benya mane ye tie ni yie pa ye tie ni yie na ye di aboye bra sa asante amamre ni wo so wo abroa e da se ni njirimu ade amaye abuja fo me ka kire mu se ye de ye tena se a nye de omu ye no hatu sa tutujegu fo no tesi ano de akosi sam wo se ubiem ba bem aha e gba na be bob fasuo no bam na sa ateko na be fa koto na wa no nyina na de ko oh enye fe enti nyansa posoro no aha de ubesua de na wo hu emu nchiremu ni enti midimusi na masore so akọ wo de tofo ma ya atwen mfa data nkohwe ade bia ubewie hu hwe eyeyo na bia nyamotre ade data no to a uwie utum se menyamfa obi frɛ me wo se me kodi hene na mo na me pa mamre no enti misua na metwe na me se ya ntro no kwa ya fasika no obi na kire mu a wo ye wo tie me wonnim me wonimi di nkomo nkyɛ nana incoming enti wadaroma me mpese me bodin ya no ya asede na me kura fra me kura nka bi kura ebusua ne credit 20 cedis enya fe time afra me so kura na enya time also oh enti mababere ho ne na ene wo si to mu ahwe wa subscribe nti we obehwe enti uhwewia na wa ye na se lawyer Akpalu adamfo no ne ho ye wandi wini me midi bi ni no ya asemu na nso so ye dani a me hu no se me wi na mte ase se de watimi ayi na komemu no abeche wade ndie se ye ti ase ne ati nkom a obekrom a obeba behwe oba behwe aya na fom sa omo mutimi ya sade nya ye omo odo kan ejema wo kire se ye ni wanwan se sade no wate no wanya de bo ne bra nti wo ama na te ye no wo ma anko ne so omo ye no omuti krom a ye ridi omo ho amamere kan de ti omo inde no ane wo ya ade na ya ade no betra he ne ma ni di anka na ya ade enye fe nana mi hu aye nana me te wonka wo te me nka se wo to akura mo ntoma bebire da bia so nana ba ko se me ntoma ya na me fra na ya na ye 2 years eso ntumi nka se baji sesi asifrada eso da bia ya na ade ntuma etwa mpa nana nti ya so ni akọ me fra me ntoma nana no se de fa akọ baji abuzi ya so ni akọ mi di abuzi apani o so adio mi ma nyina mo ene hwa waji ahene wa odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wa dɔre sra
panyini won tena fie e ma aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro mountuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame